Yɛda wo nyinaa sɛ berɛ no do nya munya adagye na mohwɛ yɛ ne nso so yɛda foforɔ twe dɛ mpo Nyankopɔn de ama yɛ. Ɛno nti yɛatena ase yɛde nananom nsɛm ne abakɔsɛm ɛna yɛde ba bɛsom mo. Medin de ma mefo sɛ ka sɛ subscribe to Alando Media na wafollow Asanteman Blogs na yɛde adesua no yɛde aba bɛsom mo. Ɛyɛ ana mpempi yɛtate yɛka asante abakɔsɛm a yɛte sɛ nananom bi ɛna sɛ bi wɔn de wɔn nkwa to hɔ no mo ɛde bɔ afɔdeɛ de ma Asanteman ne nam soɔ ɛma asante kurukuraeɛ asante ko ɛko ahodoɔ pii ɛde tena ase sɛbi ɛyɛ ana yɛta aka ɛda yɛ ana yɛda yɛwura na paye mu na brafo de pae no so hɔpem so sɛ etu ɔkɔ akoma aduɔkono ɛnkono owie no wɔde tena ase de kyekyere na Asanteman ɛko no nso so ɔkɔɛ ne nyinaa no sɛbi nananom bi na edi kan de wɔn ho si wɔ ansa na asante honhom na asante tumi no ɛba ɛyɛ ana yɛtate ɔmo ansa na nananom ɛde ɔmo de ɔmo nkwa to hɔ nom no ensɛm bɛn na ɔmo kaeɛ ɛna ɛde nso so na asante hyɛ wɔn ho bɔ a asante yɛde ɛma wɔn na ko bɛn nso so na edi kan a asante ɛkɔɔyɛ ɛyɛ dɛnkyira ko no ɛyɛ war of liberation anaasɛ ɛyɛ ko bɛn a ɛnɛ yɛbɛhu ne nyinaa kae sɛ di ne bio ɛyɛ Maame Fauzia afei yɛn ayɛ ho mmerɛ yɛbaa ne yɛmfa adesua no yɛmfa mmerɛ mo. Ebra na nananom sɛbi na akamman no mu nyinaa deda ɔman dada sɛ de yɛ anadaeɛ a ne yɛsua no na wɔn nyinaa ɛhyɛ ɛyɛ dɛnkyerɛeɛ mu na yɛ ana yɛka mpempi na nam sɛ ɛyɛ dɛnkyerɛman no nam asante so ma dɛnkyerɛman no bɔɔyɛ ne nti no na yɛhu no sɛ anaasɛ de yɛnim no sɛ ɛyɛ dɛnkyerɛ ɛna na ɛyɛ man a sɛbi ɔmo di akamman a ɔmo di kan wɔn ho ebu mu ɛna nanse nso ne yɛtaatete sɛ bi yɛnuanom abonofoɔ ɛka sɛ yɛka kingdom akyɛ a sɛbi na ɛyɛ bono man na nam bono so ɛna nkura aka ne nyinaa nso ɛbaayɛ na nso abakɔsɛm ama yɛhu sɛ yɛka ama akamman a ɛdi kan no ho bɔ mu na afei nso so wɔkyekyere ne ho sɛ ɔman a na yɛ adanse man no na adanse man no na ɛyɛ akamman ɛdi kan a sɛbi wɔn ɛkyekyere wɔn ho ka wɔn ho bɔ mu a wɔn da ɔman egyina ɛyɛ dɛnkyira so dɛnkyira na ebegu ɛyɛ adanse man no ɛna afei nso wɔhyɛ aman ahodoɔ no ne aman ahodoɔ nyinaa ko yɛhyɛ mu a wɔn nyinara ɛbɛhyɛ ɛyɛ dɛnkyira man ase a wɔn ɛde som no nti na sɛ yɛka adanse na di kan adanse man no ɛbaeɛ ansa na dɛnkyira man no ɛba nti dɛnkyira man no baeɛ no yɛnka hu sɛ na asante ɛni hɔ na yɛ kwaman akamman ahodoɔ no anana sɛbi na ɔmo nyinaa deda ɔman ɛna akomu no ɛyɛ dɛnkyira de ka wɔn nyinaa de bɛhyɛ sɛbi n'ataban mu a na dɛnkyiraman no edi wɔn soɔ na yɛsan sɛ na dɛnkyiraman no na ɛyɛ mmarima man na afei nso so na ɔmo tumi ne akukuduro nti no na ɛden sɛ obetumi dɛnkyira obetumi etu wɔn so sa ne nti no ɛnam so ma ɔmo ahenni no sɛbi na emu ɔden yie paa na nkoasom no na ano ɔtene ɛno nti ɛho kɔhia yɛ ɛkɔba sɛ nananom a wɔyɛ akamfoɔ no anaasɛ nananom bi na akamman na ana sɛbi wɔn som dɛnkyira no wɔn hu sɛ sɛdeɛ nkoasom na wɔn wɔ mu na ano ɔtene sɛbi sɛ afɛso na wɔn de agudie no na yɛ agudie na sɛbi afe bi a wɔn de kɔ obiara wɔ deɛ na wɔde kɔ na ebi deɛ yɛ sika futuro ebi deɛ yɛ sɛbi ɛyɛ anwea sɛbi wɔn de yɛ wɔn nneɛma pii obiara ne deɛ na wɔde som dɛnkyiraman no na sɛ afe so na sɛ wɔn de nneɛma no so kɔ a sɛ wɔde wɔyere ka ho kɔɛ wodu nuaba ka ho kɔɛ a na wodu na so wɔhene bi pɛ no anaasɛ de hyɛ bi ani gye ne ho anaasɛ panyinpɛ bi a wɔsom ahemfie hɔ na ani gye ɔbaa no ho a ɛno ane sɛ sɛbi wɔfa no na ɔne nada na sɛ na ɛkame ayɛ sɛ ayɛ ahomete ankasa bɛrima wɔbɛyɛ ne hwee deɛ ɔde bɛyɛ ne biara no ɛnka no te sɛ sɛbi ne ho kani anaasɛ ɔbaa n'ani ku ne ho sɛbi bɛrima foforɔ ne bɛyɛ dɛ ɛde ne ho bɛka no ɛbra ɔbaa koro no ɛne bɛrima no sɛbi wɔn ama ho kwan ɛno nti wɔn hu sɛ asɛ kame ayɛ sɛ wɔn mmarima su no dɛnkyirafoɔ no ɛɛdane no ɛno nti wɔn hu sɛ bra so sɛ wɔn ko ɛte wɔn ho na wɔn bɛtumi nso ako ato wɔn ho nso a ɛkwan no ɛnyɛ kwan ketewa ɛno nti nana obiri boahe nana obiri yɛ boa na abrɛ so obiri yɛ boa abrɛ so no na wɔn na ɛyɛ kwaman hene ɛnɛ Kumase hene ɛno nti wɔne ne nuanom wɔne mampɔn
edwoso dwaben kontenase ensuta ono wo nyina di nkomusie ye sɛ yɛnhwɛ ne yɛnka yɛ ho mom ne yɛntimi hwɛ de yɛbɛtimi ayɛ na yɛade yɛ ho afiri saa nkwasom yi mu ɛno nti wɔn wɔ ahoboa mu no ne deɛ edi kan antentam ɛsan sɛ wo nyina ehu sɛ de nkyiraman ne yɛ man bi a ɛbɛyɛ den sɛ wobɛtumi atu wɔn so ɛsa ɛno nti na saa berɛ no nso na dɔma na wɔte sentre so yɛka sentre so a ma menkyerɛ sɛ de bɛyɛ wobɛhu ne yie baabi a sɛbi ɛyɛ sentre so government hospital ne wɔ no na sɛ ɛyɛ Prempeh College ɛwɔ no saa hɔnom no ɛhɔnom ne yɛfrɛ hɔnom sentre so ɛhɔnom wɔsane ba kakra a wobɛhu sane anaasɛ overhead no so follow overhead no ɛna waforo no saa afa mu hɔ no nyinaa no ɛna yɛfrɛ hɔnom ɛyɛ sentre so ɛno nti saa afa mu hɔ no ɛhɔ no nana dɔmaa ɔyɛ den wɔteɛ ɛno nti dɔmaa ne kwaman kon no na kon no mu ɔden ɛno nti dɔmaa ɛdi kwaman so nkunim ɛnam so ma nana obiri yɛ boa ɛtɔɔ wɔ akono ɔtɔɔ wɔ akono no ne bra so sɛ wɔsɛ ɔmunya nana musini asɛ bi obɛdi adeɛ sɛ kwaman hene saa bɛrɛ no na wɔn nua baako ɛyɛ Fredua Agyeman ansɛ bi wɔn no yɛ Kenya ase hene yɛka Asante Abakɔsɛm ne Asante Amanneɛ mu a daeɛ ne yɛka sɛ anuanom no ayokofoɔ no anuanom no ɔmo yɛ mmiɛnsa bogya mu ankasa no ɔmo yɛ mmiɛnsa ayokofoɔ no nyinaa nso ɔmo yɛ nsia yɛka nsia a na yɛ Sɛkyerɛhene Kumase Bɛkwae ɛna afei nso ɛyɛ Dwaben ɛwɔ Dwaben New Dwaben ɛna afei nso yɛka Sɛkyerɛhene a na mɛka Dwaben ɛna afei yɛ Sɛkyerɛ Dwaben ɛna ɛyɛ Bɛkwae Kokofu Kenya ase ɛna afei nso Kumase ayokofoɔ no wɔn yɛ nsia yɛka bogya mu ankasa na bogya mu no ɛyɛ Dwaben New Dwaben ɔne Bɛkwae wɔn yɛ mmiɛnsa ɛna yɛfa Kumase Kenya ase ɛna afei nso Kokofu wɔn nso yɛ bogya mu ɛno nti akonnwa no tɔɔyɛ no na wɔn bɛhia obi a ɔba bɛdi adeɛ ɛno nti mpanyin de kɔtoo sɛ bi Kenya ase anim sɛ ne nua panyin ni hɔ ɛno nti wɔn hwɛ sɛ nka wɔn srɛ sɛ nka wɔn ano mɛhwɛ akyire mfama saa bɛ no hu sɛ akon no gyinagyina mu ɛno nti no baabi wɔte no ɛhɔ no yɛ ma no ɔno ɔto ɔbɔ ne nkateɛ no a wɔbɔ no obi amfa kon bi ama mɛforoforo no na so wɔnya ba na so bɛdi kwaman akonnwa no a ɛyɛ dan akon bɛba mu ɔno so ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ kon ɛno nti Fredua aka kyerɛ wɔn sɛ ɔno deɛ Fredua Agyeman aka kyerɛ wɔn sɛ ɔno ɔte ne baabi ɔno de ɔbɔ ne nkateɛ ɛno nti nya adeɛ so ɔbɛba ɛnum mu no ɛna sɛbi ɛyɛ sɛ akɔdeɛ dɛtɛ ɛbaayɛ no ɔde bɛto mpanyin anim sɛ na mo werɛ fi ɛyɛ de hyebranteɛ Oseitu a ɔnde ne kɔɔ nteteɛ ɛwɔ sɛbi ɛwɔ Dankyira no ɔkɔ akwamu no ɔkɔhu no wɔ akwamu ɛno nti no sɛ Fredua so wɔ ne die a momeɛnkɔ ne yɛnkɔfa ne mmra na ɔno de ɔba a saa bere yi yɛhia bɛma kukudurufoɔ ɛte sɛ wɔ no na yɛde ne ba ɔbɛboa paa ɛno ana sɛ akɔdeɛ dɛtɛ ɛdii dɔm n'anim ɛma wɔn kɔɔyɛ ɛkɔfaa no ɛbaeɛ yɛbɛpɛ berɛ ne yɛsua ho adeɛ ne yɛhu no ɛkwan a ɛnam so ma a sɛbi ɔpem sɛ Oseitu ɛfiri Dankyira ɛba a ɛyɛ akwamu ɛkwan bɛn so no wɔfa so ho ane boa no yɛde ho adesua nyinaa nso yɛde ɛbɛbrɛ mo na yɛhu sɛ akonnwa bi a ɛwɔ Asantema mu no ɛwɔ senti a akonnwa no wɔ hɔ ɛna sɛbi akyɛdeɛ a anasɛ nneɛma a ɛwɔ ne ho a ɛyɛ ne mpempena adeɛ a ɛma ne mu yɛ duru no sɛbi wɔn afiti prɛko pɛ ɛna wɔn nyaayɛ ɛnam de wɔn yɛ ma Asante nnora ne nti no ɛna ɛma ne yɛ ha ne yɛhu wɔn kɛseɛ ɛna wɔn kukurukɔ a ɛyɛ wɔn ɛyɛ no anaasɛ wɔn ɛteɛ no ɛno nti ɛnam so ɛma wɔn kɔfa a sɛbi ɔkɔmfa no kyɛ ɛba wɔn kɔfa a sɛbi ɛyɛ ɔpem so de ne baeɛ na ɔpem so nso yɛ nkae sɛ Abakɔsɛm nso so ma yɛhu sɛ ɔpem so ne sɛbi obiri kɔmfa no kyɛ wɔn nyinaa kɔhyia wɔ akwamu ɛnam sɛbi ɔno nso so opie wɔ Dankyira ne ho adi sɛm ba sɛ wɔn bɛnya sɛbi ɛyɛ kɔmfo a ne sɛso bi ɛma da na saa bere no so na Dankyira ɛwɔ kɔmfo kɛse a na wɔn nso wɔ hɔ ne nti no wɔn ne nsɛm a sɛbi na di sɛm ɛba yɛ nyinaa no wɔn amfa anya asɛm yɛbɛpɛ bere ne yɛde so ho adesua no
obiri konfo enso ho adesua no de abremo na nei de ye hwe nananom mo de mo nkwan to ho de ma asante no ene de nam so a sebi eye opem so ye hu no ayede no baaye eno nti baaye no esanse wo ba ne ono nkwan na ba woni ne nua na danfo prekope obiri konfo no ne baaye nti oba adidie mu no ye amane ye bibie edi ne si akonya so se kwaman hene no onyina de eto wanim sese de nkyira esi ewiewie wo mo no so mo anka wo mo ho amomu ansode a ebeye dene se o mbetimi ade wo ho eno nti ewo obiri konfo na ni so ade hu eni na di ye mu no wode niam pii de gu akwan mu se ansa na obetimi akoda nkyira kon no gesa wo be wo ho mu ne honamani wo siesi wo ho sie ansa na watimi de nkyira man no akon enti wonyina eye wo nyina ka wo ho bomu eye wo adwen se ampa enkabom ne de ehu hia pa eno nti obiri konfo hye se ansa na wo mbekọ na gesa wo nyina anya tumi ba ko ebebo wo ho ban de wo makọ asade wo maba eno na ye bra eye sikedwa baaye no eno nti nananom nyina kyerekom adaduanan ne so no ye fofie da fiada ena sebi eye obiri konfo ye anyankomade ema sikedwa efiri soro baaye nananom ana ya mamman a wo muka wo mu bo mu wo ya asante abose no wo munie na eye Kumase kane kwaman mampon esuminya kokofu dwaben bekwai ofenso ensuta kuntanase edwoso ena afenso agona na nananum yi no moye asante abose enu nto mo kire kom adaduanan no ewie ye no ne fofie fiada ena sebi eye obiri konfo ye nyankomade ena wo hyese de sikedwa no de ba besi ne naso no wono ene bedi eye asante anase amaman kabomu no wonne bedi won animu na enam se ye santi na ye kunti o mo kon de age o mo frasa e de afri de nkyirenti no o mo kabomu no be ye esanti efo ene nam so ma ye nya asante eno nti ebra sikedwa eba no de besi ne naso no eye kwaman hene wono ne naso opem so setu naso ne besi ye esanse ebesi ne naso no na se ye o man foforo no a won akyekyere no a wo de beko omo de besore de etia de nkyira no na so wono ne bedi animu na wono ne beye wa hene mu hene esanse mo me nkai se na sa ama nyina no mu nyina de o ama da omo man a wo mo hweso ene nti no obeye ahene mu hene de ma sa aman no enyinara na de di kan no se omo do omo nkwa no mu mogya nyina ato ho de ma se omo tumi no mu bibia no eye sikedwa mu enehye obie ni wo besode da koro asode de etie sikedwa da wo besode se wodi tie sikedwa ne sa da no sebi wasode de etia wo ho eno tinana no mu nyina di wo mo nkwa wo mo tumi wo mo hodene ene de omo wo ninara de eka ho bi de hye sikedwa mu a enam so mu omo nyina omo tumi na omo honhom nyina no ebeye bako na se omo dan eye sikedwa enam se enam domaso ena sebi eye opem so ni nua obedi na de eye obiri yeboa eto wa akono ni ntino asante nkabom no ku edi kan asante ko eye domakon ena won de tu domase nam so a sebi ya na da payem se domakosi osante hene sebi eye asante ekon edi kan no wotwa ne tie eno nti ekon edi kan no sebi ne de nkyira na emom na ye domakon a enam asante edi domaso enkunim eno nti ya na mpanyi won sama ya no mota ka se so wo se bibie sinne anaso obi na obi anya asem ne no wo ka eye momye ni kan misa se enura ede ne siye esansa de bia ye sinne no ne hompopoye no anase hyase finura na ne hompopoye ne ne ye den ye hunu eno nti enam opem so se tu ne ku edi kan eye domakusi ekon asabi okon ye na afenso wode edi nkunim de ma
ne nua Obiri Boahen. Enti yɛnkae so ne yɛhu sɛ Obiri Boahen ko no na Asante ni hɔ ne mmom na yɛ Kwaman ɛna Dɔmaa ɛne wɔn koyɛ. Ɛno n'akyiri no ansa na Asante ba bɛboa wɔn ho akɔ the War of Liberation. Ɛno na ɛyɛ Dɛnkyira ɛko na Asante ɛde tee wɔ ho ɛnam Asante so ma Dɛnkyiraman no ɛguiɛ no. Ɛno nti Obiri kɔmfoɔ ɛde sɛbi nhyehyɛ pii ɛde ba yɛsansa na Asante bɛkɔ ko na Asante bɛtumi adi nkunim no gye sɛ wɔnya nananom bi a wɔde ne nkwa bɛto hɔ nom a wɔn bɛsie n'anum no soɔ na wɔn ɛde kukuo bɛsi ne nsam. Kukuo no ɛyɛ sɛbi enubena a abrafo a n'asa akɔfoɔ no ɛbɛkɔ ko no mu de bɛdwadeɛ. Wɔn dwadeɛ a ɛna bɛma wɔn ayɛ ahoɔdenfoɔ a etutu a ɛnka wɔn na afei nso no wɔn bɛnya aniɛde nsoroko akɔ ko na di nkunim. Ɛno nti ana deɛ ɛtɔ so bio nso do betu no ho asi wa me yɛtwitwa ne nam ato no apɛteɛ. Baby yɛbɛto nam na apɛteɛ no yɛto nam ne pɛteɛ a sɛbi ɛyɛ nwiem no ma abɛsoso bia baby wɔde bɛkɔ akɔkɔto bia no Asante ɛbɛtrɛ aduru hɔ no mo. Ɛna afei nso so do obɛdi kun n'anim no odi kun n'anim a Asante bɛdi nkunim. Na nso so wonwu wɔ akɔno ɔbɛbɛ fie. Ɔbaa ne nansonso no ɔbɛkra ɛde akɔ. Ɛno nti Asensokofo a wɔyɛ Dumakase kɛse hene etu ne ho si hɔ sɛ ɔno ɛde ne nkwa ɛbɛto hɔ nom de ama. Na ansa na no ensɛm a Nana Asensokofo ɛka nie no wɔ sɛ nipa de yɛbɔ wo ba wiase a nipa wobɛsɔ nkwa ahwɛ na ewuo nso so wasɔ ewuo ahwɛ. Ɛna wɔyɛ akofo a na sɛ wɔyɛ woba wiase a ɛwɔ sɛ wogya wudin. Na wuwu na sɛ woanya wudin a sɛbi ɛkwan a Nyankopɔn fa so ɛbɔ wo ba wiase no wama so amanfa so. Ɛno nti sɛ wogya wudin na wudin ka asase so a ɛsɛ sɛ ɛfɛn sɛ edin anyera no na egyina tɛkrɛma. Ana sɛ edin anyera wɔ wiase a na egyina tɛkrɛma so. Ɛno nti sɛ wɔbɛhyɛ akotade akɔko wonim de ebesi wɔ akono mu sɛ bia wakɔtɔ wɔ akono anaaso sɛ ɔde nkunimdie bɛba. Ɛno nti sɛ Obiri kɔmfo ahyɛ sɛ obi ntu ne ho nsi hɔ na yɛnsie no wɔ animu no so na yɛmfa kukuo nsi ne nsam na sɛ ɛno bɛma nkunimdie aba de ama Asanteman nko ade a ɔbɛyɛ sɛ de bɛyɛ ne din ɛbɛka yɛka Asante nkyɛkyerɛ ne Asante abakɔsɛm mu a ɔno Asensokofo a wɔyɛ Dumakase kɛse hene ne din ɛmpa mu da. Ɛno nti ɔmaa ne ho kwan esie no ɛma yɛsie n'animu no so ɛma yɛde kukuo sie ne nsam. Ɛno na Sadom no ɛde dwadeyɛ ɛde siesie wo ho a wɔn de kɔ Dɛnkyira ko no. Deɛ ɛtɔ so mmienu nso sɛbi ɛyɛ Dikopem a wɔno ɛyɛ dwoso ɛhene. Ɔno nso so tu ne ho si hɔ ɛna wɔn nso ka sɛ ɔno nso so de ne nkwa ɛbɛto hɔ nom ɛde abɔ afadeɛ ɛde ama sɛbi ɛyɛ Asanteman. Ɛno nti deɛ ɔno nso so kaeɛ ne sɛ ɔyɛ kofoɔ ogyinam ɛko bie ne hɔ nom a Asante ɛbɛsɔde sɛ Asante bɛkɔ a sɛbi wɔnkɔ bie wɔbɛkɔ bi. Na sɛ wohyɛ kotade a ɛyɛ wuo anaasɛ yɛ nkwa. Na aduane a wodie yɛ atoduro. Da ne da wɔda a etuo twere ne da ne da wɔda a etuo ɛda ne sɛbi n'atifie. Wɔne tuo ne da, wɔne tuo ne sɔdeɛ. Ɛno nti wɔno yɛ wo no sɛ sɛbi ɔmɛyɛ kofoɔ. Ɛno nti sɛ kofoɔ nso so deɛ usuro wu a ɛnyɛ yie. Ɛno nti mfasoɔ bɛ na ɛbɛba soɔ sɛ ɔbɛhyɛ kotadeɛ na yɛakɔko na sane mu no Asante ɛde nkukuo. Ɛno nti sɛ wɔno so de ne nkwa to hɔ na wɔno so sɛbi wɔde ne bɔ afɔdeɛ yɛde ne bɔ afɔdeɛ na nkunimdie bɛba de ama Asante a ade nti no wɔnyɛ. Ɛno nti na kotade na ɛhyɛ no mfasoɔ bɛ na ɛwɔ soɔ sɛ mfasoɔ ɛwɔ soɔ ne sɛ ɛyɛ Asante ɛbɛdi nkunim. Ɛno nti wɔno so de ne nkwa bɛto hɔ ama Asante ama nkunimdie nso so aba. Ɛno nti adwoso hene Dikopem ɔno nso so de ne nkwa to hɔ. Ɔno na maa ne ho kwan ɛma yɛtwitwa no ɛto ne peteyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne din ɛbɛka hɔ na sɛ da yɛka Asante abakɔsɛm a Dikopem yɛyi ne firi mu a ɛnyɛ yie ɛnam de wɔyɛ de ma Asante ne nti no. Ɛna afei nso so no barima atwenebɔ akɔdua ɔno nso so de ne ti agye akyerɛma ɛsan sɛ yɛtutuo a wɔte. Barima sɛ bi yɛtuo aboba nwura ne hwidie mu. Yɛtuo aboba kana na yɛtuo ne sɛ de yɛtie bi yɛto bɔ no a na ɛpurugu.
na so ye bema prekope kumofo omo ye mema enti na won kru no se be wo ye hoho a ede ne se obetima ba bedemu ama no ayeyie na wo mo to mo ho no wase na wo no se be omo mema su no omo mema ban ne enti no na oba mpo no wogina se be ne su ete se eye bema no nti eye twene bo akodwan so tu ne ho si ho bere ma twene bo akodwan so tu ne ho si ho se bi wo no nso so infinity ene akyerema eno nti bere ma twene bo akodwa kofie na ewo se okokra free ansana na wakyere fie so andamo ase bi otu dia ma eye asante yie de ne asante kankro no esanse na wo nyina abre de nkyira som no eno nti bra wo kofie no ne debicha na wada na koma so no wo mfa ne ni agro no eye amampene ono na se betwene bo akodwa koye no de koto nanim se medofo preko se dia bani o matumi hu asi wo se mede me hu kwa kobo afode e de ama asante se de be ya de nkyira kon no yebedi enkunim eno nti mampo hene eye boahia na ntu e kan se esan se omanfo fro ne nkyekere no se kwakoba se ye ma omo kandi ni na de animu de akọ na se okọ a akono wonwu akono na imomo ba ne nansonso no obekra kwa eba saa no a oman na foforo no ne nkyekere no ebe ye den eno nti wono boahia no ntu obetu ne ho asi ho no wade sadom nanim no akokon no enkunimdie ne ba eye ade se beba de ama wo bibia ena afenso ya asanteman na asanteman kanko no ene ne emapo mo de egu akwemu no so asante aba be yo man kese ama wiase afanya nyina so ede woni so ehu bi eno nti otu ne ho si ho se wono ebedi eye kon nanimu ene wo kyere se ye nyina fofi da se bi ye fia da sikadwa esane ye no na ye nyina ye wo ho no mo eno nti se besi opemso na so a na wo se nti ebesi ne na so eno nti wo se ye nyina de ye nkwa ye ho odene ye nyansa ne ye bibia ede bo opemso ho ban sade ye be ya asante enkyekye ne kanko no ebe peja sade won ehwehwe ne sade won asusu no ne sade won si ahyehye no ede afa ana ye ka abakosem nso so a boahia na ntu anaka na sa abre no na wono na eye mampohene no na ne maame wofa ene sebi eye amaniampon so de ne ye ka no ono na ni tu da ono na ye tutu sade enkrampo na sebi enwura na widie mu eno nti no wo ka se ne nana prekope ene amaniampon a wonsuru hwe eno nti osimu anu osimu prekope eno nti na ya na eda mampo mapaye mu ne se ebu ehia kuma enananomo nesanso mo no munsuru omunsu akrokre mu gina prane omo ye memma omo a ekun bia se de etie bia no ombekwa animu eno nti wosene nana amaniampon tumi no eno bi na ababe wura wono sebi eye boahia na ntuomu eno nti woteda enye obegina mu akon de ama asante ena wogina mu ekon de ma asante eno nti sa nananum nyinara a wo mugina mu no edweso mampon kumawu ena afenso de makase won enya mane ewo sebi eho kotoko hene fie ena afenso so ene pii wo ha wo kan ya sese ye ede ema wo mo eno so bre ni nti no ebepe bre na afenso ya kan ya kyere de nananum nyina kan se asante nyema wo mo a asante so de o se ye oyo a wo ye ede ema wo mo eno nti yakun ni mu no won kokon no ema onkodi denjira so enkunim onkodi denjira so enkunim no won baaye no ne nansonso no ena boahia nantu sebi wo kra ede ekoye na ebra sebi ode ekra ekoye eno nti ye behwe nananu mo ma be di ade se wo sante hene ye we opem so se tu otoso mienu ne toso edu ensia nananu mu nyina be di ade no hwamo na no mo ya akofo mo konye ma asante man no etretreye hwamo so no mo ba ya sebi o mo de ekonkra o manko bi na na yete no wabakosem hu se na ye wo sante hene bi asebi o ba ya na nkremosom no ono so ebesum bi eye hwan na o hene ben o sante hene ben abro o sante hene ben abreso e na sebi asante ekokon a wo di nkukuo na afenso nam so ma asante ejapade pii efiri wonsa na ye wo sante hene ben abreso ye de nyina ba beso mo na de na nanu mo asebi omodo o monkwa eto wo bo afode de ma asante enam so ma asante kokon a wo of liberation a asante di dangerous nkune mu no
ɛnɛ no ne yɛde ɛbɛso mo ɛnɛ adesua mu na yɛhu sɛ ɛnɛ de nkyerɛman na yɛ man yɛdi kan na sɛ nyɛ bono man na yɛ man yɛdi kan na mmom no na yɛ adanse man a na yɛ adanse akanman a wodi kan ɛka ne ho bu mu ma ne bɛdane wɔ man no ansa na de nkyerɛ ɔmpan ne ba obetu adanse man no eguye ɛne nsɛm a nananom nso ɛde tu dwa ansa na ɔmo de ɔmo nkwa ɛto hɔ no yɛde ɛbɔ fa de yɛde ama asante ɛne kwan nam so ma sɛbi ɛyɛ ɔpem so setu ebedi adeɛ sɛ wɔ santehene ɛne no na yɛsua no medin ɛde maame fo zo twɛdeɛ mpo nyankopɔn yɛ adoma yɛbɛsɛ hyia bio makram